Midi kan echia okuapehene. Ye nyina yenwura. Ohene ba akopɛ. Ohene wode ukogwa mu eyeye. Ohene wode ugina baabiara eyeye. Kyese mehu ne amenkapo. Enu echi mechia mankasa mehene mamponhene. Mechia doso hene chia jase echia benkum ahemfo nyinara. Mechia mankasa mehene nana kotoku hene baabiara wo mechia o. Echia chepere kotoku mpani nyinara. Minu abere ma ansa na mekọ asem yiso no me de menije me fe se ne de due menso oba be di 200 years na nne a wo lunch mi po meka ho kosi se ma beka committee planning committee ho me di kan de aseda ma onyankopon na efe me di amana nanom a meti baabi no wakenkan no wakan me bi no wode me beka ho Ojura 200 years. Eye time a woko kantamanso wo na ekuapemfo timeje akade a na santefo ene nkuro ni bi ekura ya wode ba akonimu no wotime chiri bi nomum na wotime je akode niema ni bi ebi eye sebe ebi ye gwa ebi ye bosom ana wode kwa akon those days no na ye nenanom so wonjidi nen Inti ekuapemfo yetime je ye woni ema bi a ye je fi asantemam na ye no ho asem ne ye reka sisi a efise sabre no wodi wusu a wo fa wonkoa asan je won sam niema bebre na no no na enye yen yabosom ene yen sam niema nti ye hyehye ise afi biara ye be ya amane adwira ho ti the whole Ghana ekuapemfo pe ene ye twodwira purification yede tewo ye ho ahemea ahemfo asomfo oman ni nyinara yede atewo abosom ne yegwa ye kura ya ye nim ho amane nti e ma ye dwura ho no eno ne nti ene dey adefa akoso ewa activities ni e wen na wo ye kotokun ni e wo mampon yapem emu ne wen pa na wo hwa ehun behia especially in Mebu ewo oba because me tell was it what you be ko mia yo ni ehun behia ewo Mebu no ho a mehia se be bi te se mampon ye betime anya rep ye benya reps na ye bekọ represent mampon ni ehun behia me ene adoso ye betime anya reps ne ebi efi adoso mi fi benkum esenfi jasimu nti ena meka saa no media henta me ya doso tufo hemea ena me ye mampon achipere kotoku hemea na eno ne ma me ho kwa ma me be ye mampon chidom efise chidom dibia no e ya achipere kotoku fode ti me ne mehene ne ye di chidom na meka kosi se wo se wo be ye miss Ojura mehia se youth ne fa won ho hyem wo se wo be cooking competition mesre se wo de won ho be hyem efi aduan a ye nenanom ne ye maame no de tetewo yen a ye fi aduan a wo gina chiri a wo te enne yi nuane bi wo ho a ye gya ye bibi te se piti ofam agberikrakro banfo besen ye wonuane ne bi tetare ni nyina ye gyaye nti meresre mabu ni se ye nkontate ye maame no ne ye nenanom ne yensuasua sa nuane ne bi ne ye meye competition ye menua fufu ene katakwan mekwan nwoma apapransa ni nyina ye nuan wakuapem ha ye ni yiye nti mesre mema ba wo mampon ene mema ba e wa doso ye benkum fam ni jase fam monfa mo ho hyem obi biara nso a owo ho anije opeso ye no ohume na ye ntoto ho niema ni ye hyehye nioma ni ye na ye fe afi Ojura 200 years America chewiase afa na nyina me ka kire Ghana fo me ka kire kuapemfo wo ba biara se obi biara mra ekuapem enyema emfa move so yemra ni yemechiro nyankopon say we are very grateful ni yema ye nenanom a wode won moja enso toy na nne yenso yade ye hu yi ye nkyira won say ye kai won ni enim nwuma pa wan ye medamase